Odan CTV. The American Biano of Anissa. Odan for Najatum. Their party. What I say, what Jatum, their party. Party Jatum. Odan for Timothy. Monty Tum City TV. COMOAKU. City TV. Work. I want a place to share. Blaster place. Ghana local place. All the Biashe. City TV. Work. City. Go. Boa. Branch Ghana National Association for the Deaf and Ghana Society for the Physically Disabled. The woman here GMT and Ghana Federation of Disability Group. Na who say ene yura Omampani Mahama say omeda brim emfimfin mensin yano. IFS ene yati se nani day dikan a oko office ena yenya yewa ha nso enani day dikan a obehia yen na yati so wachede bi a ode ebre yen ene day eniti honorable wejina minuanu nyina na mu ama akwaba ene ehia ni de ayeputupu nhia enti brace mu no yebeba onanso abema wa kwaba eno echi no na ye ne wo aye nhihye na waba bisia ekuo ni nyina na emisuade hu a wo de ma
yɛn nso ɛwɔ mansin mu no wabɛda na di akyerɛ yɛn na yɛn nso nea yɛpɛ sɛ woyɛ ma yɛn no yɛada na di akyerɛ wo eti yɛbɛma akɔ aba bio ɛda ase medam ase ɛne akwanya mo so mo de ama me ɛm sɛ ɛnɛ nsrahwɛ na yɛbaeɛ no ɛbra na yɛbɔ ntoa sɛ yɛbɔ ntoa ma His Excellency John Dramani Mahama sɛ Ghanafoɔ ehu ne mmɔbɔ na ɔmo nto abama no no ntoabɔ no deɛ ebepie wɔ ha no mo sei na yɛbaeɛ nso no yɛbɛka asɛm ɛna mpanimfoɔ etie no asopam in fact yɛkɔto aba no nsunsuaso a efi abato ne mu baeɛ no kyerɛ sɛ Ghana Federation for People Living with Disability mo ayi NDC foɔ ayi pa mu yɛma ne kɔɔ soro na ɛbra yɛbɔ ntoa yɛba ha sei no mo de mo hia asɛm baako mmienu bi ɛto yɛn anim baako ne sɛ nsuo twa a ɛyɛ ana mo brɛ wo nsuo ho paa ɛsan sɛ baabi a mobɛkora nsuo no mo ni bi nti mo yɛ sɛ mo hia polytank na ɛnɛ yi nso a yɛhyia wɔ ha yɛ ɛnɛ Nyankopɔn de afe baako aka me mfie ho duma wo da biara ɛyɛ a meyɛ biribi soronko ɛboa community no nti nyame yɛ adom ɔde afe baako kaa me mfie ho na mo nso mo de mo adesrɛdeɛ to m'anim ɛbra ɛba ha bɔ ntoa no meyɛ sɛ ɛnɛ ma woda no baabi a mabɛdi no ɛwɔ hanom ɛyɛ hanom sei nti nka sika anka yɛde bɛtotɔ aduane anom ne yɛagye yɛni no yɛsɛ daabi yɛmfa ntɔ polytank no na yɛmfa mbrɛ mo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mo ho nkyerɛ mo bebree sɛ nsuo ɛtwa nti ɛyɛ anohoba a yɛbɛbɔɔ mo no ɛna yɛpɛ sɛ yɛbɔ no a yɛbɛhyɛ mo no yɛdi so nti ɛna mohu yɛ wɔ ha se ana yɛ sɛ yɛnyɔnkofa ne abusua no a yɛabɛbɔ no yɛhyɛ mu kena ɛne dua yi na yɛhu sɛ people living with disability mo ne MCE na ɛbɛka bom ayɛ adwuma na ama improvement bi ɛsɛ sɛ yɛba ma brabo mu no nyame bɛnam me so ɛne His Excellency John Dramani Mahama so ama mo nsa aka ade fɛfa mɔde abrɛ yɛn oyɛ ɔsi adeɛ yɔ osi ɛna wayɔ eti yɛda wasi eti yɛsom yi na nea yɛka ne sɛ sɛnea waka no yɛnim sɛ oni yɛbɛto kɛsɛ ama ndwumadie nyinaa akɔ so na ɔkasɛm ne sɛ District Assembly Common Fund since its inception from NDC, NPP, Brim Central, the whole Ghana, say your assessment in terms of payment, any release of funds, and Niama, you be here no Brim Central, number one. All these years, you committee or baby, you could share baby, you penny for Brim Central, or come of us to release the funds near the no, you the move for. And then the best say what bay no. Emma 100% in this one tobacco cry. Sinya Betomwa. Mr. Pariada Roman social welfare for Ohintiwa documents need to go up. Now what sign my and no there no be down for papa. Now no there say delay ka crap one shall you know ya down for you. But me GD say over to asoma abu 100%. Send watch out see there. Minim sɛ saa na ɔde yɛn ɛbɛkɔ yɛsrɛ nyame sɛ ɔno a ɔde wabɛn mfie nan yi mu ɔbɛma wayɛ w'adwuma pɛpɛɛpɛ ama wo ho nimdeɛ ne akwankyerɛ akwantuo mu nsira na sɛnea wabɛto ɔdan yi wobrɛ so bɛdu a wobu akontaa no na wayɛ ma naboro so ama yɛbɔ wo din a yɛka sɛ Nana Kusi Brako Breso no. Oda efa dem tuma fabi efraye. Eti yanso ya tawechi ebe won pa ya tawechi. Yen de ye chin ye nenam. Happy birthday to you. God bless you now.
Sama. Jadi saya mau tanya aja. Opa. Eno. Yeah, that's Beda ukiri ampo nyame asese ene ode afi ba kwa beka me fio. Em se ene me ne ba me ne papa no mo nchen a na ano oba bi a me bebo omo mre a na ye bonto ano. Na ene no me birthday no me be se me ye ebo a me be hye no me ye ma wo. Esan se ye bebo onto wa ebra ye campaign no. No mo de to mani se Yakopon ya adom na se ndisi amanyoko ni wini a omo hia politank e wa hano. Na me so me hye omo bo se yedi nkunimo se ye ndi nkunimo saa ade omo de ato mani mu Yakopon be na me so amama aya ma wo. Nti ene aya ma wo da no me pese aha na me di ma wo da no. Enu nti na ato politanki se me di ba be support wo. Na aha na omo ti no e ma omo ho nkyere omo e wo ensu se mu se ensu twakra na omo betimi akra bi wo tanki ni mu se de be ya omo ho enkwachiro omo bebre. Nyonko fa afi ne yashase we na shase kra nti mekoso na me no medi ensawo so na be no ma e ha wo titiro na yashase se yi betu wana na ye nyese ene e birthday nti ba be ye we ni e catch we asa mansa na ye we be edwuma me ba be as MCE no bi yo mo free mo a enye esa se dodo na when it comes to local government na dodo na experience and also mo su ho bebre ewo abre nyina no be koso na no bedi nsa wo so na meti o mafutu na ma ti o ma genkyere se de be ya emensi ya ipese fa na ntoma befra no ebeti ya fa na ntoma befra